Sɛdeɛ DSP Kofi Sarpong kaeɛ no, Nyame ama n'ani. Ɛsiane sɛ ɔbrɛ a Kenya bɔɔyɛ no na ano ɔhye. Mekae berɛ a na me ne Kenya yɛ adwuma, me ne ne performing National Theatre, International Conference Center, ɛne so many places. Na kyerɛ sɛ cocaine ɛne weed deɛ na ɛyɛ common ɛwɔ lord nkyɛn, yes. Bɛ saa berɛ no koraa mpo no, saa berɛ no koraa no na na menya nsua nsa nom. Na menim nsa nom. Bɛtena adwuma no a me me ne ne yɛ no ɛ because saa berɛ no ɛdi a na ɛkuta Lord Kenya na ɛnyɛ di nketewa. Nti me ne nam no asɛ no mmom mehoahoa me ho mmɔ nti na mepɛ sɛ medi n'akyi baabi a ɔpɛ sɛ ɔde me kɔ biara. Na in fact sɛ ɛduru anɔpa na Lord frɛ sɛ bra fie na yɛnkɔbɔ, bra fie mi yɛni nkɔmmɔ ansa na yɛakɔ akɔyɛ show, na kɔ na me boss afa aduro no ɔda hɔ a. Wafa aduro te sɛ sɛn sɛ wafa kuta? Cocaine ne weed, dabi, wafa kɔ ne weed mu. Ah, okay. Na sɛ wanonom bi? Wanonom bi. Okay. And wɔnom kyɛe, ɔbɛyɛ addicted, Kenya bɛyɛ addicted, na ne gya yɛ ɛɛden. Baabi a Lord bɛpia bi akɔ biara na saa nneɛma no bi wɔ no ho. Ɛɛ na yɛwɔ din a na yɛde frɛ no saa din no deɛ memmɔ no wɔ ha. Oh, adɛn? Wo ka asɛm bi o ma nti mu ayɛ. Meka sɛ. O si na wosua no saa time no a wofiri kurofo mu a wokɔ na wonim nsa nom. Nti wonom no wɔ hɔ. Mebatɔ nyɛ hɔ na mekɔ nom nsa. Ei. Na nea ɔbɔ so yɛ den. Mene Kenya pɛfɔm no nyinaa na menom nsa. Mepɛ sɛ nka wotu ɔnom tuo. Woka wo ho a wayɛ wo ho aduru sɛ woka wayɛ wo ho aduru. Sɛ ɛnyɛ saa berɛ na menom nsa. Na sɛ saa berɛ no deɛ atwa mu. Atwa mu. Okay. Nti wo ne nenam no woanom nsa da? Na menom nsa mfa mpɛfɔme. Dabi, woanom nsa da? Dabi, manom nsa da. Wosɛe. Wayo yɛn to aso. Wowɔ 5 minutes. Kɔe, wodeɛ kɔ. Mehwɛ nipa a ɔntumi ɔnni akokodurɔ no, mene ne nyɛ twi, mene wo nyɛ da. Mene wo nyɛ. Mepatwa yɛ nkasa. Yɛn to aso. Baabi a mesa sua nsa nom, ɛnyɛ Kenya nkyɛn. Kɔ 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 kɔ, wo so wobɛ acte aba acte mu no na anom nsa. Baabi mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ baabi a mesua nsa nom na ɛnyɛ Kenya nkyɛn, na yɛ school mu, secondary school ntako ɛna maa mekɔsua nsa nom. Me seniors ɛna kɔnfra Guinness ɛne Pito. That was the first time I'm alcohol kɔ me wedeɛ mu. Na ɛnyɛ lɔ Kenya side. Nti meka saa na ano antem asɛ. Yɛn to aso. Nipa deɛ bɔ n'aba so. Because sɛdeɛ wosi a wobɔ n'aba so no bɔ hɔ ba fa hɔ. Lord ɛbɛyɛ addicted. Nti na ne gyae ɛyɛ den. Nti wohwɛ ɛberɛ a Nyankopɔn koraa faa so de nsa kaa no a, Lord Kenya wɔ fie a Turkey akye no a ɔpɛ nnuro no bi anom na wɔnnya bi ntɔ, ɔnnya obiara nsoma no na ɔde ne towel bɔɔ ne mu sɛ ɔrekɔ akɔpɛ wii no bi atɔ anom. Ɛhɔ na Nyame de ne nsa kaa no. Wow! Ɛhɔ na Nyankopɔn de ne nsa kaa no. Because atadeɛ nsa no, boxer shorts, ɛna ɔde ne towel abɔ ne mu. Ɛna ɔtee voice no sɛ, Fa kwan wei so, wofa ha sei a wobɛkɔ akɔwu, wofa ha sei a worekɔ Nyame fie. Nti asɛ ɛyɛ no sɛ daeɛ. Nti na voice no reba ara na ɔdi akyire ara ne santan asɔre dɛm. Nti wɔduru hɔnom no, sɔfo no hwɛ Onim kɔ Kenya obiara nim hɔ na onim Lord Kenya. Sɔfo no hwɛ Kenya hɔ a na ɔyɛ fast ɛma wɔde ataadeɛ ne nneɛma kɔma no na sɔfo no frɛ no kokoam ɛne ne di nkɔmmɔ busa no nsɛm a na na sɛ nneɛma a ɔfaa mu no ɛna ɔka no nyinaa kyerɛ sɔfo no sɛ Wɔte sei, wɔte sei, wɔte sei, wɔte sei. Ɛna Nyame de ne nsa aka no. Ɛno ne ne tebea a ɔde aba bɛwura ha nom. Ampa nso firi hɔ nom no yɛhwɛ Lord Kenya wɔnkɔ n'akyi. Dabi. Oyi Nyame me me ma makɔ akɔsɛ n'asɔre several times. Okay. Because of sɛ me ne no nante pɛn. Nti ɛnɛ wafiri wiase na waba Nyame mu a adɛn na ɛsɛ meyi ne ma? And I, I quite remember me, me, 2016 me da Komfo Anokye dialysis so na manya kidney problem. Okay. A obiara nim sɛ me nsɔre biem deɛ bɔ mawu tɔɔ ne ade ade. First day a mede kɔ yɛde me kɔ hɔ meda hɔ nom ara na machine Komfo Anokye light kɔ off. Nti maso da yɛ asɛ mekɔ baabi me brɛ frɛ me ne ade ade. Meyɛ sɛ metane aba na Lord Kenya nsa da me so a ɔbɔ mpaeɛ ma me. Wow. Nti me de mehu sɛ Nyame nam Lord Kenya so. Ɛna gyee me. Eti sɛ papa no ka sɛ Lord Kenya ayɛ true man of God, ɛyɛ nokorɛ. Wohwɛ yɛ papa Ofori Amponsah a, Pastor Alewa. It's alleged sɛ broken heart maa no ɛsakraeɛ. It's alleged. Broken heart. Broken heart. Broken heart yɛ nneɛma pii. Bɛ Kenya kɔɔ mu no, wohwɛ Kenya wotumi sɛ ampa wo perform well. Yeah. Nti Lord baabi a wɔ biara wayɛ osi asɔ ka, I salute you.